di onyame ewo mane ma no mo fa mo onyame ma ende nyango paase you adonfonom ene ebedi kai na yetu ye ho ase adenkwa ne nsa yesu eja edi asda kese ema o bambo ene ohwe so pa dan da nyina no rade kokoso a ebo ye ho bae ene nso ame ye ho kwaye se mfo asem emere onkrofo so se ma wutumi enter ensem yechi na rade enye nsirama yen eda wase we ne rade yesu din mu amen amen ede nyango paase se rade nso asa bie kwa hofra to ama ye ne na ede na sam kronkron nso bremo egusuwa ye nyango paase mu hwehwemu a na and then you be for the translation of the Tree Bible. And if I say a for Tree Bible no enchras ye na ebeboa ma na saying adisunya ye efa 10 commandments no ho nchechere nyina no ebesa aboa me ate asie de efa mransem du no ye mfende sa na ebe from so mo be share trensem no na ye fene nsem du no ye Tree translation no so ho asam kakra na timi aboa ye na mgidi se ebeboa ma yetimi ye bi ekenka Tree Bible no a ebetimi aboa ye me ate ne bi ase imu do no a bi Tree Bible no nko a na bi etimi kenka no na de o se di kai ati ase ne se scholars no ye do mo kapi pa animdefo a omo eboa ma onyame asem no omo ye hu adwuma ma ye no fa ye de omo kapa pa ebinum abrama ye o se de se adwuma pa se ebinum ho omo abrama ye pa okay, Luke chapter 1 to 3 no Luke no nso eyemhwemu efa Kristo se mo hu nyina no omo nyina atwere gu nkrata mu ema ye to make nkai edikamfo na ye bi kọ Paul no nyina ne omo ba ye nyina abaye bi kọ omo achi nso omo ankasa twere onyame asemi egu enwoma mu book mu ma ye na omo antwere no ye ne ankasa ye kasem Paul wa antwere Bible no ewo asande kasem wa ntwen Latin kasem nemomu omo ankasa kasa na ewo ha nipa etie no mu no na omo etwetwe unyango pa asem no the friend apamdada no eye Old Testament no omo twe no Hebrew kasem na part bi nso omo twe no Aramaic kakra eka ho na New Testament nso omo twe no Greek kasem na part bi nso Hebrew kasa kakra bi nso eka ho edi sa angofo yi atwere wo nsem nyina okasa we mu ewi as kasa wo bebre no na ewo ho ne nipa nyina na yeti Greek ne nipa nyina na yeti Hebrew na nso scholars bi aboa paaye atranslate kasa no onyamnya asem no abakasa ahodo bi mu amayen sa angofo yi nyina omo aboa ma onyamnya asem na timi aba han ma ye no in fact e do mo na ase papa the sango fu nyina na do mo na ase papa omo ye bia mayen omo etna spiti kas Bible no eba ye kasa mu especially bia ye itimi fa twi ni itimi kenkai itimi fa bro fotimi kenkai no omo dikamfo no omo ba ye no omo to nkwaje fa pem to ho no omo antwe nyame ansa no bro fokasem omo antwe ne bro fokasem no omo twe no Hebrew any Greek kasem na di ato wa mayen na enokasem ni translators no omo ebre pa omo side no bia na errors na kakra bi wo modie na nso omo bre pa ohwe Bible omo ekire se ohwe United Bible Society for ekire se even se omo translate Bible no kura abakasa bi mu a se nipa be se 3 na translate a itimi take omo 12 to 15 years ansana 12 to 15 years ansana Bible ba akono omotimi dia bakasa bi mu amaye endi adwuma bi a na fom kura dempa yi pa say ye kire Bible na se aba kasa mu amawo na ebeka na mebere kakra na ye twi version Bible ye na ye nyina bi a ye nyina kwasoro ye kenkai na editufuo na ebi a ye kire nsem efiri mu nyina no de si ya de ewodwa so pa de edonso nya ba akopɛ na ewodwa so o ko market de won edonso emu bi Kristo la nya akrofidie no ɛwɔ hɔ ye United Bible Society for nso de ɛwɔ hɔ ɛna International Bible Society for nso de ɛwɔ hɔ ɛne de keka ho edonso nyina no
ɛwɔ maka ne mom deɛ abu ɛdɔɔso a obiara nya bɛkenkae a ɛbɛda obiara dɛm dodoɔ no yɛkɔ a yɛnya bi no kenkae no deɛ ɛno deɛ United Bible Society for deɛ ɔmo translate 1964 no ɛna saa mmerɛ no paa na ɛwɔ yɛ nkyɛn ɛno bi na mɛdi ɛmu bi wa mbɛkenkae na ɛno bi na nso bi ebi da wɔwɔ nkyɛn ɛno paa na ɛyɛ common a na yɛbɛhwɛ saa Bible yi yɛbɛka ho asɛm kakra hwɛ Akuapem version yɛ mu mmienu yɛtwi Bible hɔ yɛwɔ Asante Bible ne nyinaa deɛ Nyame adaroma ɔmo atranslate de aba kasɛm ama yɛn na yɛde ebinom ka sɛ twi Bible no ɔmo translate free Bible ɔmo translate free English Bible mu na ɔmo hwɛ bi ɔmo hwɛ Borɔfo no so na ɛkyerɛ aseɛ ɛnyɛ saa paa na ɛteɛ bebree no afa ne sɛ Bible no asɔfo bebree kura taa ka sɛ bi a twi Bible no deɛ ɔmo hwɛ Borɔfo no so ɛna translate yɛ but ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɔmo anhwɛ Borɔfo no so na translate yɛ deɛ yɛnim kakra na deɛ nyɛ saa na ɛteɛ paa wohwɛ a Old Testament ɔmo translate free Greek ne mu direct ɛna New Testament no so ɔmo translate free Greek ne mu nso direct de mu adeɛ baako wɔ mu no sɛ yɛne yɛ kenkan sɛ contradiction bi ɛba twi version no ɛne English version no ho a ɛwɔ sɛ yɛ consult Greek no ɛne Hebrew no pa answer Bible no a yɛda hɔ na yɛ kenkan no sɛ yɛsua na yɛhwie mu na sɛ nsɛm ba ho no yɛ nte ase a ɛwɔ sɛ yɛ consult original Bible no na afei yɛpɛ answer wohwɛ mu a United Bible Society a ɛyɛ UBS fo no ɔmo translate Bible no 1964 a ɛbɛyɛ 47 years nie nti but ɛnɛ deɛ yɛbɛhwɛ no kakra bi wɔ ho but ɛnɛ deɛ yɛbɛtwe adwene paa asi Bible no paa Kristola no translate yɛ no yɛbɛka ho abɛkwasɛm kakra na yɛde wei no nso deɛ na afam na afei yɛwia ne abɔ no nyinaa atoa nti yɛhwɛ Kristola Bible no deɛ ɔno translate kɔ Akuapem twi mu ɛna ɛma yɛ Akuapem twi ba ɛna yɛbɛsɛ yɛhwɛ owura no translate saa Bible yi a Nyankopɔn adaroma ɔde ba kankasa mu a ɛnam so ma twifoɔ yɛtumi nya Nyame asɛm kenkaeɛ no owura ne din de Johann Gottlieb Kristola nti wuro pa abedma kan G Kristola na Kristola simple ɔyɛ Germany ɔyɛ Broni a ofiri Germany ofiri Germany kuro bi a ne din de Winnenden a ɛbɛn Stuttgart mu ɔno ɛba bɛtranslate saa Bible yi ɛma yɛn na ɔyɛ philologist paa ɛne linguist ɔwɔ kasa hodoɔ ho nimdeɛ paa ɔsua Greek kasa Hebrew kasa Latin German ɛne English nso ɔwɔ kasa ho nimdeɛ paa ɔno ɛba bɛyɛ yɛ Bible yi a twi Bible no opɛ de ɔde baeɛ paa deɛ a owura yi paa na yɛwɔ abasobɔ bi a sɛ yɛde ma no wɔ nimdeɛ paa yɛwɔ owura yi 1827 ɛna owu 1895 nti onya 68 years na owu yɛ mmerɛ no wɔyɛ bɛɛ meka ne ho asɛm kakra na yɛaka no adwuma a wɔyɛɛyɛ ɔyɛ akwadaa no anaasɛ no ɔyɛ boy no so ɔkɔ school ba paa ɔyɛ nipa bi a na ɔpakenkae paa ɔpakenkae reading nti ɔwapa wɔ library bi a books bɛyɛ sɛ 2000 wɔ hɔ nti sɛ ɔkɔ school ba pɛ na ɔkɔhyɛ hɔ na wakenkae books no bi a ɛno boa no ma ne develop philological and linguistic skills ɛboa no paa yie paa na ha me ehunu sɛ reading ho hia paa wa wotie me bia na emu dodo no akora mpe reading Bible no kora bi no kora mpe kenkae books ahoro bebree no so yɛ mpe ne kenkae ɛyɛ mfom so owura yi ɔpa kenkae paa ɔkɔ school ba na ɔkɔhyɛ ɔpa library na ɔkenkae books no ɛna ɛboa no ɛma ne nimdeɛ nso ɛkɔɔ soro yɛn nso yɛ mpa kenkae aduru bi a yɛ nimdeɛ no nso ntimi ɛnkɔ soro na osigina ntem sɛ onyina ɔbɛyɛ missionary nti obi e school no a na ɔkɔ Basel Mission Training School a Basel a Switzerland to kɔyɛ 4-year course na ɛno na ɔmosoma no ma ne ba Ghana na ɔba Ghana no na wɔdi mfie 26 years Broni ne ba Ghana de ɔbɛtranslate Bible ma yɛ ne ɛnɛ yɛtumi fa Bible ne yɛkenkae ne ade nyinaa ne ɔba so bi yɛmfa mɔ no pa yie paa obedi 11 years wɔ Ghana na ne first station paa deɛ ɔbɛtena akuropɔn a Akuapem ɔbɛspɛne hɔ 5 years wɔ hɔ ne hɔ nso hɔ na ɔhyɛ translation aseɛ Bible no nkyerɛ sɛ hɔ na ɔhyɛ aseɛ paa the second station ofiri wɔ saa akɔtena Aburi
awon so spend 3 years on so ho ofiri wonu an osa akotena achi bi wa achem on so di 2 years ho ndi oba Ghana na obi hu boni ba bi obawa no so missionary di onene nyina na ewo chibi ndi chibi no ho na oba no ewuye ne yire no oba nti ni yire ni wuo ne ha na papa tumedi kasie pa si afato no so enso wuo de damansan komu to ma committee no omo baase no ete ndi osie ne yire no ewa chimabu akwa ndi enu achi na osa betena akuropon bio 1 year to obedi 1 year ho no na afi de yese ofiri ho na osa akọ ni nchi okwa abrochire eni se ope ebre pa owura yi e de translate Bible no pa dia ene nke e ka se 1871 twi Bible no pa twi kron pa di ka ba ye pa Kristo la bet translate ma ye pa ne de 1871 ebe ye mfanse bia or the 18 years ene translate Bible no eye e publish ye ye no so twi Bible no owura ya ye ka na ho asem no the 18 years pa ene ye hu adwuma in the 1871 no ena owie kura ndi ohwedi a Bible ye twi Bible no eba inya Bible kenka ye wo ya ankase ye kasa mu no ebe ye se 141 years nie twi Bible no pa de Kristo la ye hu adwuma pa tetede no pa ne de enya 141 years ti ode bra e wane pa ne translate Bible no ma ye de yenje no so nti owura wa bi pa ama ye omu nyina no ye de omu nyina na ase ka so woti meken ka Bible no a na enkofo be so eboa owura yi a oba ye no enkofo bi boa no omu ba ko ne Theophilus Opoku ono so boa no ene David Asante no omu nyina boa no ye hwe David Opoku no so asem aka na fe wi ani ye ba ne ma mienu bi so ono ne Africa ni a baase mission sha ase no obedi ka ba ye sofo e Ghana owura yi meka na nwa se Theophilus Opoku yi o me na boa ma twi Bible no an etimi ken kan bebre na Christopher de no di ka ye no ewura no boa no ono so boa no pa yi pa na ono so twi yi sa Theophilus Opoku ono so twi pa de no oman hina paramount chief wo akuropon no na chia me hene pa no ni chief spokesman no ne ba no ono so oti twi pa yi pa de na oti no sa nya ntete nso wo ewo sa womo Mission Theological Seminary awa kuropon to ma no osua ono so sa osua Hebrew no osua Greek any theology nyina ka ho endi womo a translate Bible no na itime kan no se be no mo nyem papa hwekwa womo ye nipa bi a womo nso aye nhwem bebre sa Theophilus Opoku yi o translate Bible no ema oboa ma translation no ekọ nkan no owura yi ono nso no omu nyina ebo moni bebre pa yi a omu nso asua nwoma pa ye David Asante nso ono nso ka hu bi ono nso nipa bi a ono nso asua die yie ono nso Christopher omu di ka pa nso Basel for no ba ye no omu di ka pa be ye Christopher no ka hu bi sa David Asante ono nso omu nso akuropon Basel Missionary Seminary anase training college no nso ko obi ono nso asua German kasa usua Greek kasa usua Latin ono usua Hebrew sangofo wonyina na boa ma sa twi Bible ne translate ye meka we kire se Bible no da ye nche no egenka no engofo a twi no engofo a eye hu adwuma etime kan omo ye nipa sebe omo ya nimdefo enyam papa hwekwa bi na translate nyame asem de ma ye de se o fa na o kenkan ya no hu se Bible no eya bemfo bi ne boa ya omo yi free Greek and Hebrew kasem edegu emuma ye ye no so pa ye pa ena enu achi na ye wura bi afa na Clement Addison Akrofi ono nso oba ya ono nso ebe revise no ma ye ono nso be revise no ma ye pa ono nso wura ye wonya 66 years ena owu ye we educator no science theologian ene linguist no so no nso twidi Akrofi de ka twidi a no wa bene mu pa yi pa twidi Akrofi de teacher for no ne ada de munim ne pa yi pa we train teacher so ba retirement no obeboae person especially presbytery for pa na obesum wo mu ndi owura yin so no 1965 ono nso na ebe revise Kristo na adwuma no oba ba ye no be 40 even say be 46 years ni to hear Kristo na Bible no trans o ye hu adwuma no about 90 years mu no 96 years mu no
Kristo na Bible ni abaye 96 years no ewa market no mu no na say ewa edwa so no ena owura yi eba baye ehu adwuma emaaye ono so oboa ya pa yie pa na nsem onyina ne de a efa enkrofo a omoboa ma nyame asemi yetimi di ba han ma ye ne a wo a wo fie na meka se bia se botumi bie na wotumi bie ne wona ase bia sankrofo ni de wo na ase ka pa omo ya de bebra ma ye pa yie pa omo boa yi ama nyame asem no ababonten amayen tu be so onya sa nkofo onyina ho information bi kenkan ya obetuma nya bi akai wo Dictionary of African Christian Biography mu so obetuma nya obetuma ka Dictionary of African Christians Biography and the Encyclopedia Africana Dictionary of African Biography Volume 1 okay 1997 we nyina no ebeboa ma ya adwene ma bi ni so fa twi Bible na so fa Bible na kenkai na wo information bi fa ho a eboa ma wo say Bible yi a eda ya animu yi say nkofo bi abebere pa ye ho adwuma ma me na say etikini pa be say Kristo la de more about 18 years and it's not 20 years and the publish ye ne dia Bible nten dia ne je say entoboase ye ba mu pa omo ye bi kwa ye de omo na ase ka pa na ye behwe de si ye pa de wabonten a dodo no a ekwa bonten nya bi kenkan ne de UBS for de no a ye United Bible Society de no eno pa na si ye de ewodwa so na se bia the Bible Society of Ghana omo de no pa na ewo ho do upe Kristo la ne bi ato a obetimi uhwi abenya bi ato nyina no ye obi ho a ye kenkan ye komo a chepa na se pa na de ye nyina kenkan a asorefo dodo no a de ye kwa makata ye ho ne de dodo no a de United Bible Society for the no omo translate no 1964 na omo pa na ye betwe adwene so ye ka 10 commandments no a titulu ni de akrofi de no kra de ye beyi adwene firi so kra mo ni mo se ye twe adwene kra si United Bible Society for the no so na ne ye be ka ho asan kra wo saa nsem a ibu so a yesu na timi aboa ye na wo akrofi Bible no ne omo ya oye na de wamfa magina nose bia anyishim de atifin nsem no akrofi amfa bia anyishim the Bible no yesi ye kenkan no a na hu se atwetre atifin nsem ewo mo no de United by events ye UBS for Bible no omo na edi hye mu ye no nso na atifin nsem wa ya na kenkan ya obi wo se ka atifin nsem no ene de akrofi de ne de omo akrofi ne Kristo na Bible no de bibia sa enim na ya na ebinim okora no a ebinim etumi gina atifin nsem no so kora atimi di preach ya na mo nwa pa ye pa ene omo di gu so kwase e de boa ye kwa ene ni original Greek version so fa Bible so ahodo bebre no akora kenkan bo so bi ade enko we English Bible no ya de ade a de na ebinim okora no obo no afa no nko a obeka Bible no di ka hwa atifin nsem no ansa no obeka nkan tie no nko a no ene ya ne du bi a so obi kora de doctrine de na wasa asem no kora ko nsem bebre enema bebre ho abinu kora timi digina so eno nko akora timi preach atifin nsem no nko a na bi eno de ba sa ayemfam so omo de gu kwase de be ya ibe betimi aboa ye kwa ni eni original Bible no omo yifiri mu no omo na bo ede gu ani mu kwa enhe no nso me bo be ya ato ye bo ase akeka akrofi ne ma bi na se Kristo la ne Bible ne ma bi a ebi ensakaya kakra bi ewo ene ye die mu but ni nyina de ewunyame asem a abeboa ye ti hweye ne wa amfa tifi asem no mu bi anye doctrine wa wutie me na timi aboa ye na yen hwe se eba se bi a contradiction bi eba Bible ahodo yi mu a ewo se ye bomodia se de Hebrew no be correct ni Greek no ise me ebe hwe ne ma be mienu bi ni ebesua na ma ka ebe hwe Bible ahodo bi o mensi a ye be hwe ho asem kakra bi na timi aboa ye se si usua Bible no na se contradiction ni ebam bi a Bible we ka we ya bomodia se ye ni especially ya nyango pa asem no ye ni mu kase na ebi a ye church nkrofo no on se Bible e wodwa so ne do so bebre eni ye wo ize me ba ase kwa me be mi ensa anasa na yakwa na ba ase akrofi de ni Kristo la de ni e wo ha ase and United Bible Society for the no nso e wo ha
ena mesa ewo Bible league ni body international compare ne ma miensa bi wo onkofu ahodo miensa nyina ni ahwe wo mo dia 10 commandments de no kra no e beba so yie pa se wasemi kapa de a se ene United Bible Society for no o mo ne di ka di sei mu na me boa me se no ehwa ne so ehia pa de akofi kra de ne de no hu enyi adwe kra mfi no kra so kra ne mu ye behwe adesua no be yi de me kan edi pa mo yenhwe nyango pa asemu ye behwe yenhwe Bible no ye be kan Bible me Bible ahodo be yesa na ebu ase se de be ya be boa wo na usua Bible no a ne bia ukodwem na akoto Bible a ehia bebre se obi a unya Bible bebre eho na ode bia tutu bia ho yenhwe bebre se Luke chapter 10 verse 1 ise me ehwade ni akorete ni me bi aka ne de me kan mebo ase ebebo me atenya ngopon asem no ase ise me genkai me hwe ye genkai Luke chapter 10 verse 1 osi ye akiri no erwade yi nipa aduoson mienu ebio no soma won baanu edi nanim ko kuro bia ne ba bia ono a ebekọ ho nsase unse twi na ye no twi na 72 hade akra twi Bible no eda won chi si twi verse nsi ameken kai ebi da won che eno na ye common Bible a yini na ye ken kai onsase why no tu hwe yen kai enjompo nko 10:17 wa 10:17 za hwa de ye ken kai ya wosi Yesu soma nipa 72 yen hwe wosi na aduosun mienu de ni die san be kan se Awurade udi ma ho mbone mpa bra mo ho ase amaye nsase why 72 very good yen hwe akuapem version no so Bible Society for so translate ma he no si egusu hwe no so ye ken kai bi a wo akuapem ho a hwe akuapem Bible Society for de nya Kristo la de no eno yen hwe ho asem kakra ewo onyamiase mu ye ken kai Luke chapter 10 verse 1 wasi eyi achi no Awurade pawo nipa aduoson bio na osoma won baanu edi nanim ko kuro bia ne ba bia ono ankasa ebekọ ho unsa ase no ase unsa akuapem Bible Society for the no omo aye no 70 unsa twi ne de ye di kai ai na 72 fatu twi ne ye 72 akuapem version no so aye no 70 ose yensa ngen kai akuapem version ya na me wo so Luke chapter 10 verse 17 we can akuapem no was they say ose na aduosun abieno de ani die samba be kan ase unsa akuapem kun ye ngen kai ye was Jesus so ma nipa 70 Luke chapter 10 verse 1 no ngofo ko ye no omosa de report wa ba no akuapem no esa atlanse was na aduosun mienu no esa de ani die ba unsa contradiction abamu tena no so minwie ebebo wa ye pa na memenka akurufin so de no se na vansa Kristo la so ye na de no ti wo kompa ebebo wa ye bebre yehwa wose me kai se me kai Kristo la ne translation no pa na wose na ye achi no Luke chapter 10 hona me de ye mfa to na timi aboa ye Luke chapter 10 wose na Awurade yi nipa duoson fro nso no soma won baanu edi nanim ko kuro bia ne ba bia no ankasa bekọ onse Kristo la ne wo ye ne 70 ena wohwe yensa ngen kai Luke chapter 10:17 no media agina ho aye ehwemo no wose na aduoson no esa de anigi esa be kan se why 70 onse ye twi version no da wani no oye se Jesus ma 72 Kristo la no so ye ne 70 ze de pa ne yemfa eno na me kire wo se Bible no kan na se contradiction bi bamu a o se ye consult Hebrew no English no some English me English version no so me kai King James version no King James version Luke chapter 10 verse 1 was after this things the Lord appointed other 70 also and sent them two and two before his face into every city and place whither he himself will come. So I say no dear King James version no 70 my okay the same thing no chapter 10:17 was and the 70 return again with joy, saying, I say, so mine 70. And you say, no, we are Bible, so I would win, no, it be 72. It means why I am 70. The end was the end was here. We are Bible in church, as we hear pa, and so be a BI. Until we had Christo like 70. A quiapem version,
United Bible Society for nso yɛ 72 akuapem version no a ɛnyɛ Kristo na deɛ no nso no wɔyɛ baako 70 no yɛ baako nso 72 error aba ho but sɛ yɛ consult evans bi Greek ne dia yɛ consult Greek original version pa no Greek for them ɔmo Greek ni de 70 so ne yɛ sa ha no ɔmo yɛ 70 ne yɛ right eduka Bible no ka se bi aduosum mienu no na de koyɛ nkyerɛkyerɛ wo de aduosum mienu koyɛ nkyerɛkyerɛ no a na de koyɛ doctrine na wati Hebrew Bible Greek Bible no pa ne de ɛyɛ 70 ne dimbo kra ya na yɛ de mpa wo se hebdo mekonta Greek asa a ɛkyerɛ 70 ɛne na akɔ Greek version na ɛwɔ mu ɛdu nsɛ ha no 70 unse nti wo bɛ sɛ ɔyɛ nkyerɛkyerɛ pa de a me yɛsiesie adwene sɛ twi Bible no ɛyɛ nanso sɛ wo bɛ sɛ woyɛ nkyerɛkyerɛ kɛse ne doctrine pa de pa yɛ na sɔfo no ɛne yɛ ne a yɛpɛ sɛ bi ɛma nipa te Bible ase pa de a eduma bi de a ɛyɛ sɛ wode kai ɛhwɛ wo study wode kɔ Greek deɛ no na de compare ansa pa yɛ saa de eduma bi a ɛmfonso bɛba nkwagye asɛm a yɛka yɛ de sɛ doctor a prescribe ayi ama wo adura ama wo wanhwɛ ne yɛ pɛpɛɛpɛ a wobɛtumi ayɛ mfomsoɔ na yɛhwɛ wo mfantwa to na afɛm yɛntu ho kakraa bi so hwɛ another Bible sɛ mehwɛ Bible League for nso deɛ kakra na yɛmfa hwɛ deɛ ɔmo so deɛ yɛnka Mark chapter 10 11 to 12 nso yɛmfa deɛ kakraa bi wɔ hɔ na atimi aboa yɛ Mark chapter 10 mekai another version baako a ɛyɛ ayɛtwi Bible nso ɛwɔ market wo hwɛ deɛ kakraa bi na atimi aboa wo Mark chapter 10 11 to 12 ɛno yɛ Bible League for deɛ no ɛna meka kakra nso wɔn sɛ obiara obegya ne yere na obɛware hofoɔ no na wasa wadeɛ ɔbaa no fam sorry asusu me banto menkai Bible League deɛ na sama kasa ntene deɛ no se na obuwa wɔn sɛ obi gyae ne yere na wasa ware foforɔ a na wɔbɔ dwaman na sɛ ayere nso egyae ne kunu awade a na wasa ware a ɔno nso abɔ dwaman saa ɔno nso abɔ dwaman the Bible League ayi twi no o matena seti bia ba na ba ko no o fa de asante de ya ne ya kenkan no so a ye hwa asante de no so na twi version ya wo ye nche Mark chapter 10 11 to 12 so no se won say so bia obegya ne re na akwara wofo no na wasa awade oba ne fam na so oba nso egya ne kunu aware wofo a na wasa awade unse we si adwamabo we si aware sɛ ye de na o se ye fa ɛwɔ sɛ mmerɛ bia ne yɛpɛ sɛ yɛ doctrine paa ne consult Greek no ɛne Hebrew no na tumi aboa yɛ deɛ meka de toro nyinaa bɛgyina sɛ ɛde sɛ Nyankopɔn asɛm yi yɛ ka fa 10 commandments yi ho wohwɛ Nyankopɔn asɛm mu a 10 commandments yi Bible United Bible Society for no a 1964 ɔmo na yɛ ne saa ɔmo ne di ka yɛ ne saa fa hyɛ wadwene mu saa wɔka ya wobɛhu no sɛ mɛdi ka aka no 1964 ɛna United Bible Society no twi akuapem version no ɛne twi version no ɔmo yɛ yɛn no nso ɛdeɛ kenkai akuapem version no ɛyɛ nsɛm du akristo la yɛ nsɛm du titefo no nyinaa yɛ nsɛm du but we no ɔmo kɔyɛ ne sei yɛ okay Exodus chapter 34 28 a wɔyɛ 10 words nsɛm du Luke Deuteronomy chapter 10 verse 4 wɔyɛ 10 words nsɛm du Deuteronomy chapter 4:13 ɛno nko na yɛ 10 commandments a de wɔ hawo kɛse aba ɛno na saa mmere yɛ ka ho asɛm ebi ɛna ma yɛ mfato mmra me de asɛm nkyɛn me bɔbɔ ne toyi ɛna me de yɛ mfato akyerɛ mo no sɛ yɛ kenkan Onyankopɔn sɛ ne ko hunu sɛ ya de wɔpɛ ne kore bia no so hunu sɛ 70 ne no kore no start fa 70 no ne wɔgya 72 ne or Bible mu de but error ɛyɛ translation error ne baayɛ yɛyɛ no nso saa na nsɛm do no de ɛnɛteɛ wo yɛ nsɛm do no koraa no wonya Bible no a even Bible no nso no ɔmo yɛ ne nsɛm du a ɔmo fɛ ne we moyɛ nyuma ma meti pronunciation ɔmo fa nkyɛme obi ɔyɛ gani bia hwɛ ɔmo Bible no a 10 commandments no a yɛbobɔ din wɔ Bible no gafo ɔmo yɛ ne 10 words nko a ohwe a bɛboa yɛ de meka nyinaa ne sɛ contradiction bia ba Nyankopɔn asɛm a yɛ na yɛ taa yɛ mfomso pa yɛ pa taa ka sɛ eme bia ne sɛ ɛba sɛ twi no ɛne brɔfo no English is always right and tree is always wrong and the am so tree no man transcend and brofo so and it's a contradiction by tree ni brofo no ntemu a I was say maybe a consult Greek no and be my answer
Emra media semi be na wie madofonom de me twa ndwene so ane se translation kura mfom so ba ho me yanya kura no a eni ji sama ho pa ne se original Bible no ewo ho original Bible no ho ni ntino emre bia ne so fa Bible ahodo bia ye translate fi Greek ni ba ne mfom so kakra ba ho error ba ho a original Bible no ho mefutu amede ma mo no se fi Bible no ye wa kenkan no kenkai na eye mfom eye omu se error ngakra betumi aba ho de ni mo ye ne aye ba be ye doctrines no se ye doctrine pa emu do na e controversial pa de a mo me mfa borofo no nko anya wadwen se English no nko a na nya English no nko na twi no nko a e wo se yeti etimi de compare Greek ni Hebrew no na etimi aboaye anofo no edikamfo na aye bia maye enti wo se omo se na ase Kristo la na ba ye bi kopa ye pa enti Bible ene da wo fie na akọbọ ntin ya utumi nya bi to na atimi kenkan no wo na ase bia no a yemfa bi ma United Bible Society for mo yade ene other translators we bre mo yade pa enti error kakra kura ba mu a original version ho no nko an de enyehu ni mu nso error no ba na ye correct ya no wafa correct wa no na de num aye doctrine no atimi anya nkwa anya sa ade a mfomso na ye beye ebadi asema ba ye nche media asema na ba na wie nyame bo a ye beto aso 10 commandments no ho adesua no yenwie na ka ba ku bu ho a ene de beje memere pa ebe se ebe na 2 days na be two time na be wie ho na warning ka sie ho pa ne ebo mpaye se Holy Spirit be dara etie no ene ye beye ye ebo mpaye eja kronkron ye di asda ka sie ma wo ne wa bi ani o di kamfo bi so mo bebra ma ye isro ibre se yen so no de be ne irade yen so betimi aye ne abra ma ye nuanom so o mo eba wasem waba wa bi ani am ehunu irade nkrofo bi a o mu kun o mo ho na wasem no o de abakasa hodo mu amaye de asda ka sie ma irade boa ye ne yen so ntime mu afoforo awo nkwaje ho de o man Ghana so hye wonsa sina wo man na bo o man ho bai eda wase o Yesu din yi mu amen Amen. Wado fonom na me adaroma se de la se de to mo nim no isi me na de no so na yi no the bride of Christ me na me titu no muntie nka aboyi ene adofonom so a ye bo mama ne me boa na mansa na yi no emprem no mo ye be ye me na mansa emprem mampon na ye be ye no mesrem ye me nda be na awotwe ena aduro nti madofonom nyina eto yensa from se duro a mo na boaye bride of Christ for the say mo de esimona so nti nyina mfa enche na nso da mo ase 10 commandments no de sua no ni nwie afi pa ba kokobo kakra bi wom eno de ye dwene ho ne yabɔ mpa ya hwese ye be ye ho de sua na ase o ni mo ni mu ya because kokobo kase bi e wo ho na ye say ama asem no adi mu de bade badara ti e fi next week e ko bia no eno ne ye be ye amen Yo ye da radia sibebre radia da Roma asem no aba awie radia da Roma asem no aba awie Isabre Apostle Kwatin in Yankopon Namne so de asempa no ebreye obesa wo frɛ na betimi afrɛ 0244021223 0244021223 ofra Apostle obejeso na wone akasa the bride of Christ ne di Yankopon asem ebreye share o West Coast demonstration I what swami runabout we be atafufu gina paka akotafo no runabout no so a onseni fanso bonze fence no gate green e ho no rura mu a obonze ho no mu ana e banana ebo ye be free osuma